Hello, and then some ma wakwa de ba na wotwe wie nkra nhye dwumedie yi so. Na ho te san wurade mo megidi se wo ho ye. Ene nso nyame nkronkron waboa ye ama ya hoden. Nti wurade ne ye kanyina ne sase danka wudin. Na bra wo de won sa kan ma ye nyane nkonimdie mu. Wurade koswara ma wasem entene yen, endandan yen, endi yen kan. Enfan hye wudin kronkron ne onyam. Ewo Yesu Kristo dimu ena ya bompa ye. Hallelujah. Odofo se de nyina yenim se enwom no enye David nko na twerɛ ye atwerɛfo ahodo bebre ena etwerɛ enwom no. Ti bra ye tu kwan fa enwom no mo no. Abribia ye be hu ni a ɔtwerɛ ye. We ye David di a ɔtwerɛ ye ni bia. Na afei obompa ye eche asafo Awurade se dia oni natamfo ebedi masampa ibo enye won so mpaibo ose jimi free matamfo nsem onyankopon jimi free omo a omo sorry tiame na Awurade jimi free omo bota nyina ne se nsembone nko a no mbedi afi jimi free one a omo ko adoso mbenum moja odofo afi ko na wie ye obi biara entimi nya wo moja enom efise wo ye onyankopon ba ne senti se wonyina yie ewo Kristo ma ebrini nie se woni nyame ebekọ apam na woni ne beye nsiesie weka oboni akyere no na ode akyɛw wo ye nyame ba onyame ba mbo eda wo so efise sankrofo yi omuhwehwɛ atro na omuhwehwɛ se omubenya yenkwa ebusuafo yesom nyame ɔte ase bebre esori ehyiemu ewo samofa ye ho apam nanso engina omunya yen esanse omunya bonesu bia enyina so ne senti omudwane no omukokosiesie mo ho se ombetimi enya mfunso bi ewo wo ho se oyenya ba odofo ye ka Awurade yesew sorry na beboa yen afei ye ni David ya adwen se Awurade wo na wo ye asafo hene wo ena wo ye okofo kese wo na wo ye Israel kofo no ene nti sorry na betwe omo sorry etia me no betwe omo aso na afei enhu omo mobo kwan bia so Awurade enwumre bi omo bate se nkraman a omo ba betwa mekro a yetimo ehuhia ai omo tumi ekisompo esanse omo enum aye omo aye krado se ombenya yen nanso so Awurade omo se de omo anote te se pia eni se dia omo ye no omo asem ne se oni ye obi ehu nanso Awurade ete sorosoro ye hwenchichemu wotwe na ose Awurade te sorosoro ho na osere omo na ose Awurade enya sankrofoi twoma so Awurade wo na metwen wo woni mahoɔden Awurade woni me guankɔbea wo na wo kɔgye me Nyankopɔn ye mobrohunfo agya wo ye mobrohunfo Nyankopɔn wo ba behia me na Awurade wo be mama tamfo ehu se de wo si fehira me na me Nyankopɔn ne wo wahya ma me no eno na bebe mu enti Awurade se wo twa mo twene sese ya Awurade omo enhu ne wo nyame wo be ye eno nti fa wotumi no fa bo wo hote na Awurade bra wo mo ase Awurade woni me guankɔbea Awurade woni made nyina afi Awurade yi bonesu efi me mu na omo enya me ho bone biara anka odofo enwum ye mpaibo a David ebo ya me ne nyina nso etwa se eye mpaibo Awurade omo homa so eni omo nomi omo dome nyina no Awurade mensa nkɔhwe omo so fa webufu hye no Awurade fa ji omo Awurade fa webufu hye no Awurade fa tu omo so sa na omo nya ye ho asem bia Awurade ma omo hu se wo na wo hwe wo maso wo na wodi hene ewo asase nyina so na face omo san ba se nkraman bebo mu biomu a Awurade ma omo enhote Awurade enwum to na ye de brɛw esanse numu na wotumi enso ewo se beto nwum
ɛde ahyɛ wo anuonyam. Yɛn Nyankopɔn, wo ne yɛn ahoɔden, wo ne yɛn anidasoɔ, wo ne yɛn kɔmafoɔ, mmɔborɔhunfoɔ Agya sane na bɛhwɛ yɛn. Ɔdɔfoɔ kasa bi a wotumi de kan Bible nya bere na ɛnɛ kan nnwom 59 na wo ne ɔfoforɔ so ɛnkyɛ ɛnyɛ yɛn mpaebɔ na ɛntwe yɛn adwene nyina kwan a Nyame fa so na ɔsere yɛn atamfo. Ɔse nkyekyɛmu 8 ne sɛ Onyankopɔn ɛbɛsere wɔn. Ɔdɔfoɔ yɛ ɔsɔmpɛkani adwuma pagya Nyame din na ɔsɛefo agyinatuo nyinaa ɛnyɛ kwa. Yɛnya abere ɛmmɔ mpaeɛ, yɛntie asɛm no, yɛnkae asɛm no na yɛne afoforɔ nso so ɛntena yie. Nyame nhyɛ wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ wɔ Yesu din mu. Amen.